Otumfo has no power to install or destroy any Omanhene. And the meet my catcher or him and say, Messer and say, O man, and Nimran Hoso. I for your mom now, Quabani and Famum Rahay Nyansapo Customary so. No, I just sit here what the other say, yes, son of Badrimba Equaso. Yanamo, I said, yes, she be more than a subscribe and I share and like it. Ya not Badrin channel so the atwas, yes, I dear mamma sharing no dear. A here pa and Wadama, and Indian young brassier class, meaning some more ye, then some moon to munchine, and fa and mammy. Made us say what yes, yes, sir. Yanko, not Yankoma, Yanana, Black Power, Yankomana Quaba, and now I think common ever hono. Young farmers and tentama, young court yenim. Nana, and more quaba banyas apples. So, Pomia, dear, what there are room, Papa, Edena Miasi. What's your what I see, and I say, Assembly Namu, and open man so crown so a strong concern, and will be a crying. Pomani beyond the chra, and I said, maybe I poma, beyond the actually, beyond the actually, into win the say, way to me, Poma, to me, Poma. And the channel say was your Buaban, so to say, Teresa, some Cassian and Passover. Sir, there's a nay some Cassian denam. I was ya, any no. And some men they actually trust in a chair, a baby cuckoo, ya de bebo. Na a fee in more pie now will be a who. I mean, he can't set Nanama was Santimantem Hanomo. The teacher near or two crew, and your brother and woman so. No, it is a jack of so. A 2-4 or say to 2 any a charming. I feel the many bet you our Offinso. Na a shame abusia, Nanama de sea war Offinso no. Yas them when you sabe. Nyansapo Customary and yet ye bet you to me dear dear. And I said, ye quasi odi. Ne mumbono. Ye person ye sia dear cranning na fa a shame abusia. In the pebia woman ye woman a bay and central for mu. And Simbia woman too, Jano. And he said, you must can some and no, and I pass ye banny a bedgy one the snaka cra. Nanya say ye betchet the osefata, and I dear one say emfata, and no dear, and Nyansapo, and was ye che. Na ansa na mesha se kra no mesre moma mfia ni kutu wi se hwemi santemi sentofo nsia mu no ba ko na yetwi e na ba ko ye brofo Nyansapo ye de brofo na ye ni je ho a ye pese ye ne etiefo ehwe na etie tianwe ni tiawa na yemra. Otumfo has no power to install or destroy any Omanhene and should allow the Offinso Hema and her kingmakers to do their work as custom demands. Awe someone with money kutu wi se hwemi santemu ehu the bon to fuaka crabby na afino ya she dwumedi nase de opanyini kanyina ne sansam na no odin tin medical center nanom no den so wose ekirem ehebrofo ni nti de o kanyina ne se sebia ko to Asantemera ye nyina nim onitumi se osimanhene onitumi bia en won se nitumi se otumanhene bia afei Asantehene pese ono afa kwa bi so kwabua kwa bi so na okansem a enimwo ede se ehire abusia ni titiriu de o se yadome wo no opanyi tiema ba so abedwaku a Asantehene tuye ema wo mkoye nhwemu no ebaaye no wo mo se nokura bia ni saade no ti opemso na na epe Offinso opemso na wo obi a opese ofiri namon no wode ne eba bedi abusia na kwa atenase atena nkonwa wo mutu yin si anyene ekwa atenase no wo makoyi obi na oha ni nyichemu no aburo biokono kra a wo mu nyina age tu mu se nipa asem se de mu nyina mu nim no ono no wo mu epe no eno nti wo mu ntimi ntenase e ma sebe opemso mfa aye nana sewe nyako anim meye fom e ma onye ti se obi a oni tumi powerless and ne powerless on the show said you only to me obubu na pre sekota obubu na pre no wono mpene Offinso nye kroketwa Offinso enye kroketwa Asantema beto Offinso e blaso se officer Offinso de no ho no munya obi obetimi am Offinso kro no atimi atumpon akonkan kakra meka mabo ntofo am bia mamo eno no na asam no ba bia ye begina ani tumi no ye di ka se nye ne ye be kire di odi hene di oni di osafata ani nyonsem fata de adome ne ne enome no miminim de enche opemso anase ehire mabusuan tie de tumi no ne ebe wa ho kakra ne tie kakra ntie enko na tumi nso de a na tumi aso ye ne aba betena no ta de nkyra na no ne ha papa me bo a sanity se me nyam from so de no anu aka suo kase ta de nkyra wo twaka
efa asante ene de nkyantokwa no na no pe ene aba betenti ha yetumi fi a enya asem betenti enko black power ho black me sa mo akwa ababiem mi josu menua ba mi ni ka mi sa we answer se utie nsem ya me di atwodwa na boni beka se general ni nyina no ankasa wo fa ne sei menua me fa akonya de ma me na ma chia hwefo nyina de metumi afa no se esuatra ne wo fisi esuatra akra metumi aka se esuatra eni etre ni nton bi ya aba baabi wo ho esuatra ni nyina atwa kosi dom ahene nsem hunu a aya na odifa asante ho no ana ama se ne obitimi bi na no ka asem kase ese kire yewura nti esuatra se fini efre esuatra nti wo pa se papa ne nsam na wo keka social media so no eye nyansunsanso ewo ahafuo bi mu nyansunsanso on se wiase ankasa yete no panyifo se dodo ani sande oso ntakrache se papa ne timi tena se kase ye ni ken ewo Ghana ha nti se na obi tena fen so ka kire wo se otumfo ni tumi a esuatra so kan ya nya na hwe ene tetene na ko kan na nka kon si ya nka wesu bi na no wo kasa nka badwene ho se ko me kampo yen hwe tama na jejeti wo se wura manyose mu a tama na jejeti ase no na wo ye president no na obi timi kan se mfa ne ho di ana enne no opemso mpe basabasa ni nti no entokwa nyina ba fom emene obi atimi bi na no ka de ope nti doma hene na mebo no sobo abusia yenkwai afi yenwe o kan asem o se oni tumi ankasa ye den a na na chemu ma me hu the word tumi na ankasa minua masere enye se asem na o kan de mesere de obi na aka se yewura ni tumi no ono wonti tumi ase de bia me ka se tumi yenya ba bene de je se wa na ato obo ase na wa ben opimso tumi no efiri ni nananom ni kura no enye opimfo na de asante ba yi o opimso beto asante nti tumi ne da ho dada nti ono na waka se yewura ni tumi no no tumi a wonsi ai na wosi Offinso hini ni nyina kura wi a hwan na obeso ya kire no tumi wura nyina na obeso ya kire no wan sanso anche na ngazete ya fa nkonwomem tumi wura no wosi woni tumi nti wo so ya odebekwai nti kakra metima kana se yebesere yewura se ma woni sebe akwa ne nsem hunu achi na omfa so bo nkobo Offinso man fi Offinso man da na koma so pa eye hrodo sem na sa na meka no onim hwe ewo man nim na wotimi bie wa no kase yewura ni tumi tumi wasam na beka anu osi tumi david assembly man po tumi assembly man po tumi ade ye de hye nipa nsa tumi ye command obi otimi command man ye adwuma bia otumi nti wono sa nipa na wakase yewura ni tumi no betima command hwan enne yewura kwa betima ka se me o ma me nkomo asantema mu biem ono sa nipa no tumi kan je to ma me nkomo asantema mu biem nti ye ka tumi ye nananom tete na obeto on se de bia na mani gi yewura ho obi beka se bia meti asantema mu nti no on se anochim pen so nyina na yewura ni ho enso wakasa di ne nsa si ni bo se de asem si no ho eye entoatoaso eye tumi nti tumi de onya tumi ho asem no onti tumi ase kra ade ba ko ye me nwanwa se owura no ka tumi asem no eye ohwe abakwasem wa asante ha abakwasem kakra ye nim ni kiremu a Offinso hema ono kwa no di ka tutu ansa na ya asantoa ebe jiko na nkasa de asi ni boso tutu no to bo hwan ama tama na abrofo no edi nsem hunu no ono no oba odi ka ya wo tutu ansa na ya asantoa ebe jiko na nkasa a wo kwintinkin ye ka sante pa dia enka Offinso sabi enye kuro keto abakwasem mu no e wo se nkemu nipa timi be ka tumi asem ebize tumi ya chichiri nyina na ye de amo pemso no Offinso ka ho enkura kase nyina na ka bo mu no mo tena se ye de ye tumi nyina no ye de mawe enu nti Ghana constitution no nso agitum ema ene ne wo asante hade a obi a wo sikadwa bia you under otumfo itino no enti untumi mfra wo sa untumi mfra wo oman hene ema untimi nkonwomem abropem so nyi untu so wo asante me ma na asom sikadwade a this waje watum enye sa obeye se wasi ho hene obi nsom we de minua se benye obi adwene woni tirim nko na adwene kwa akiri okay me pe word no no adwene kwa akiri ne obi adwene woni tirim bia na adwene kwa akiri
on se nka dwene de nka ba wotiri mu a na ekire o mpanyin fie a waduru che wa nwene ne wantoto wachi a enima besei ba obi wa dwene won tirim so onwene nkwa akiri se di tiri nwene kura de ekire no so sai nipa we bia obekom kura no na ye wo mo a sebe ye do mu free baabi mo betena nkonwa ho a omo men nkonwa no omo na ye sa nema me ofa kan sem bi a friend say nana jampontua a wotoso mienu o se abra me koso awie e wo Offinso na me bae no de e tan krampo ni say omo ya hoho a omo ti krom ha no omo momu e na yemprenso ebi na wo ken bokom ne bi a ono kra ne bi o se dan ni twaka bia na eno ne koba na ma mimisa ye ketumi e wa Asantehene ma no ma otumfo ni tumi ne eyese yesi hene nko a ana sesei mini o masere de dia masere ne se ye ka ye wura tumi ekura no a enya hene nko asi o ensuo nyina wa Asantehene mu nyina eta na chi on setete no se ye besi hene ana ye betu hene kura na aya na gina ensuo a owo kurom ho so nka mefa ne se ko Offinso de ba yi nka ye fa odwan ne da ko ensuo mu na ka konwa ne ye soawo wo ebe kan wo no ne de konwa na ye de amma ba ne no ye pese ye ensuo nyina ye de eto nchen eno na Offinso so emma saa kwan no omma saa kwan no hwe ensem bitimi sisi wa Asantehene mu ha ya na obi nim se obi na akobo ye wura amane o ensuo ni di nsa wo so o nti ono wontimi fa ni han enko ne fie na ye ka ensuo ni tumi ho asem a enti o man hene no akosi ni we ya na menti no ma bi ase hwe ye wa hemfo bi o mo mema o mo ho abati so ama ye wura bobo manfo bebere man hene na o mo pa chew obi ansom obi so enti Offinso de mesere se Offinso da ye wura akoma so Offinso da ye wura akoma so pa because me kai se mere bi twam se ye wura kura betu kwan a na Offinso hene timi hwe nachi e ma ne koba nti Offinso ne ye wura ben ma se bi obi enkofa wantwi bi meto Offinso ne ye wura ntem because Offinso nye kureketo a ye ka tumi a menua tumi ye niema o on se ya na ye wura se o sabia aya na bo ha hye ne ton bo ha na ye de ade a se kan nufanu e hye ne kon ho se o ben no bebere na so hwe na o pese o taage no betimi awo enko ba bia o be defend no me ahimfie ye ka tumi ye nka mra wo manhia ana se ahimfie ye nka mra wo ho ye ka tumi ana no de se na nam trase ye tumi nya mra tumi enti o mra no ntimi fa o mra no nye den enko ho enti se wo ye dihye pa o mie wa no nka se ye wura ni tumi se ye ka tumi o ti ase se minim ba bia saade no okosie free ye se de wo ka no se bia ohini bi nsem a wo keka no because waka se sebe ono so yo man hene se wo mo anso yo man hene no oni tumi bia wo man hene bia so ne ade tiam se de no so na watete ni bi na odi gina so bia kasa na se no mpo na watete na onso read ye research na wonso hu se de matete ne ye no kwa na enye no de bia na de metumi aka se abakwasem bebre wo man Ghana mu a aya na ntanye no kore nti se o ti yakotwera abakwasem bia to baabi nti sa abakwasem no wo begina so a menua wo ba bedi ntwo wo Offinso anim enen na bibia sabe sikadwa kofikura ne yehu ne social media na edin se man hini bi fie wo behu de ekoso wo ho nti me sabe metime kokun obi na me twera abakwasem a na ma twera se ye me na me kun no ana me ntwera na de se me twera da nti wo kan wo Bible na tem bia obi na eka bibia kire obi hye obi achi enti na nene bebla asua de ehu ne se Bible no kora eye book na bibia nim sa wo de sa kọ amamre mu a obeti hwe obi enu a sabe mpanyifo se obesi ne ntuma fie hata abonten da Asante yenye perfect dia bia yakun bi adinku goda ba nunu eno nkire se yemesi ye ntuma fie en hata abonten ema obi ehu se o se ewura kura ntuma kura se ntokuro kura dedem ensi ye wonema bi wo ho a ye twere ye a ye de bi tutu obi ho
na yɛnhwɛ ne sɛ memete asisi yi sɛ meyɛ Ghana ni meka twi nti metima akɔ America kurom akɔkyerɛ ɔmo twi wɔ hɔ ana mekɔ anye aborɔfo kasa na meka ndi nti na asa aborɔfo no baa yɛ de ɔmo bɛkyerɛ yɛ aborɔfo sɛ yɛ nka ne ɔmo akyi ɔmo dada yɛ nti saa na abakwasɛm bebree hɔ ayɛ na da udi abakwasɛm ya sɛ wɔ yɛatwerɛ buku wɔ mu na sɛ kin bia ni ɔmo oboa wati kin wɔ hɔ nyɛ man hene yɛwura de nyɛ man hene kɛkɛ wo sɛ man hene de wɔ bebree wɔ Asantehene yɛ bebree wɔ Ghana man hene nyinaa hene man hene nyinaa hene so sɛ ne ka Kumase kura Kumase hene wɔ hɔ ɛnsɛ nkɛ bɛka kyɛ yɛwura de ne yɛ Asantefoɔ hene Asantefoɔ nyinaa enti sɛ wo yɛ Asantehene na wodi akonwa nko ade a opa wo kuro no wo na wo godu nyinaa yɛ wo de akora na wo ken no wo yɛ ho hwe ya ɔno nko an no hene wɔ Ghana ha oba na Frank esi n'anim sɛ ka man hene bebree wɔ hɔ so oba am so fa de season yɛnwe na yɛmu sɛ man hene dodo kora sɛ na do mani ahu sika dwako yɛnti sɛ nka anya hwɛ nsɛmtwerɛfo yɛ nko obi bank yɛ bɛte sɛ ɛnɛ ku da paku ɛnɛ ho anwan ɔpemso ɛkɔ sika dwafo wa akɔ sa ɛso wɔyɛ dɛn no wakɔ wate bi kura mpanyin nsɛm da ɔbɛtu tumi no ti tumi ne mmra de yɛhyehyɛ yɛ maa ne sɛ ebi adadwada wobɛkɔsra wo nananom nsamanfoɔ wobɛkɔ ɛbɛn mu adadwada wobɛkɔ ɛdase wobɛkɔ ha adase wobɛkɔ wɔbɛto ontimi nsesa no nti sɛ yɛse sika dwa kofi memfo ani nkɔhwɛ a wode ani kɔhwɛ ayɛ dɛn yɛwɔ ahemafo nkonnwa bebree okuro bi nkonnwa bebree wɔ hɔ a yɛmfa yɛni kura nhu akonnwa tuntum no sɛ bɛma kura de wobɛkɔ agye sɛ de akonnwa no to wachi omfo wani mu nwura hɔ because wode wani mu hwɛ a wobɛma bɛdwodwo ɛsɛ tumi de wo bi ba wa ha tumi yɛ nneɛma a wodi akyira ɛno nti na sɛ obi konya asambere ma akora na otimi sisa nkorofo container na da school mu class so ti tumi ni nya de tumi ni hyɛ wonsa na sɛ ɔman ni nyina gye tumi gye de tumi na ma wo de a menua menkɔ de wo ken na sɛ Offinso kuro no kwa sɛ yɛ nsuo Offin na nkasa mu kura na esom sika dwa kofi Offin na nkasa na kuro ne dia no o som yewura na wo ba bedi Offin so na yemmu sɛ saa nkrofo we nyina kro mo pɛ akonwa ya mo la tenten ba afu asa de ye kwakwaje kantin na sɛ lordan yi ba ya na yewura kufu ado kyɛ mu ya na ye kwakwaje bi saa la ya mo sai yemmu sɛ na hwan kra na akɔnsuo mu hwan no hema ne na akɔnsuo mu akotwa akɔya amamra ma nsuo na agina tum ebe no ma sɛ obi kra nkɔ hɔ obi ankɔ hɔ nti sɛ nsuo ne kɔbɔ yewura ma ne sɛ saa dipa we no ɔpɛ no yewura kɔ ka uzo ni tumi ade na wo mfa kwan no so nkobusa sɛ yewura wada wuruma konwa na tɔ na nipa dodo yi nyina ni obi adi eye hwan na memfa ma no umu sɛ asuo no ɛyɛ wo sɛ wɔhema ata akyira na na wɔhema anta akyire sɛ me mɛka na sipi sɛ wɔhema ata akyire ɔnta akyire so so yale a yewura se da bi wɔnyale bia because obɛyɛ bi agu ne nsɛm ensuo bia kuro bia otiso bia nsuo bia na yewura kasa hwɛ na anu yi a bantama hene asɛm yi ba ya osi woni mu ho hwi enye wobi na koka kire yewura se de nkyem na pie o subi na nkasa ba koka afre sika ba koka ye wo suma bebre ho ba koka ana no Offinso for de ya akra wotena se wo kan asɛm bi na ma men kan de Offinso kan o se adan meti aba bia modem bekɔ bia bosum bia modem bekɔ bia no minim na no odwan na mukotwa no mutwa de ye den mukotwa no wo nkonwadan na no na mo de ye den na ɛde na mo pesa mo de ye meti ande yakusu bia de mo ka bia me hunu wo Offinso mo amode me kɔ abosom so obi bosom bia bekɔ akɔbom di wo so bia no we ni asɛm Offinso kan on sɛ ade a ɛwɔ sɛ ahemfo no yɛ careful ɛwɔ asɛm papa no kan no ho ne sɛ uba ha bɛbɔ yewura din wa ha ubo odi na ɛkɔ bosom na nkasa ɛkɔ ka de wo bɛyɛ nyina akyerɛ no ebi so kura na wo pena ne sɛ wo bɛba no wo mabɔ na ne dadaada wo enti wo no wonsɛm na wo ka no ɛnyɛ adwuma ye tumi no asene no ɛnyɛ adwuma because ye de tumi nyina hyɛ ne nsa te sɛ sumankwa hen wona da akonfo nyina ne din yɛ sumankora hene ha asante bosom nyina wona kora ai wo manhia no wona kora enti konfo bia wo yɛ den wo hyɛ nase enti sɛ yewura behia konfo a ɔno so ɔdo ɔmuba enti wontimi nya bibi wɔ sunsumsɛm mu na womfa nsisi no wontimi nya sunsumsɛm mu na womfa nsisi yewura ɛma ne nyeye esikaja ko fina nkasa ɔno te ho wɔ manhia wo de kakra bi na wo so te ho wɔ ha no enti wo onhu ne ɛbɛda di akyɛ sikaja nso sɛ yɛ bosom yɛmpɛsɛ yɛbɛka nsɛm bi afa no ho sɛ woni wo hyɛ yewura bufuo
na wotene ne nsa hwe wo so sei ya menye so se 40 days kura beto ade na wosusu se wo mo be ye nsentwofu ichemu na wo se nko mo ya wo ma anye ni ya akofa we dia be menua se na omu wo bibi ya e wo hema na akofa sansem we nyina de aba wo hema na akofa sansem we nyina de aba una wodi nipa baaye se wodi ne ba be kire na mpanyinfo wo ho ye wura de on ka ho ye se panyin due mante una wodi na ba na kromofo so mo mpene na ye wura se ne mo kromofo mpene de a sa akobiem na kwohwe de omo pene enti sebe odi keke baaye na ye wura gi ne tuma nka sansem wo besi ara ena nye wura so na anyina ntum eye kromofo na se sebe onfiri ho na ne maame wuye okosie no mampon suka poposo nti baabi a wo maame nyina so nim sa asante baabi a maame fire no ɛho na wo fire ama kosie me maame wo mampon be difference akonya ide nti sa akwana beda biem ta mo so aso a ebia wo hia sa aman hene no na obia oni di nsa wo so wo se wo yare ɛna ono so ahunu se wo yale nti wo yale dia twen kakra hwɛ on se ehya ahemfo no bitirim se yesu aye yale ye na no so kan yale no ye yale a anya asema wonnim ɛna obeso ye yale o anya asema wankasa wonnim asema wakɔ animu ɛna abɛka se wo yale wo ho ebia meto osisi ye na bia yakobo me kwadu bia minnim se me yale a kwa be na befa so bɔ me kwadu na mmom wonnim dadase ya bɔ kwadu na kwadu na wo kɔbɔ wo na duru tam se bɛka ho asem na so wo yale a enti 50 years ye ntena ho ntwen ah na odua bu nkotodua agya aduane yɛmfa ntwa pɔnkye wada ana no tumfo kan se wo mo so afrem na omu suaye a saa ho kakra na ɛhyɛ ɛsɛ wo mo pɛsɛ ɔmo nipa gan nipa bibini free no wode domasoso nam sa ya ka se mi suami yade ntin ebirum ebu afa so efa eno na o ka kire wo mo se mo mu hwe ni yie saa ho kakra na ɛsɛ wo mo pɛsɛ wo mo efa so no wo mo de kakra me yare me pɛsɛ nipa nyina ti ase se ensu bia sɔre ahonhom mo wiase nyina sɔre enti nsɛm bi wɔ hɔ ananan bu wɔ mani gu so a ɔmo saa dane ma yɛwura sɛ ɔnhwɛ nka ho nti sɛ yɛhwɛ ahensɛm na enema baabi asankra wɔ mo first sɛ wodo obi siw na so kora na wo hyɛ n'akyi no nso hyɛ na wodo obi siw na so a wonya wɔ hene biem o wodo obi siw na so a wonya hene biem so enti ɔmo nte aseɛ sɛ enema ɛsesa sɛ first na konfo no kyem tam sɛ no mo nam fam ɛna yɛntete kam Moses mu pa tam na mo mfa fam ɛna so fofo ntete kam enti ade ntini yɛnka sɛ Moses fa fam ntimi mfa fam konfo no kye fa fam ntimi mfa fam me kai last time aye wura soma me awukugwa soma nkwa soma me wo awukugwa ɛna me gia boss kwahye ye e ba na me se papa na o se ade na wa kyesa na me papa me konya afọ to so hwe wo kra de utiri ye konfo no kyem tam mo mfa fam ne wa wo de wote kam na o ka asɛ ya asɛm na no aka wa tra wa kyese o ka asɛ unja ka no hore bra na ye de ehia wo se ka bi ja ka no ho so bai ni wi am sa ne ye kwakofa because asam hia mfa so ba tan so nti bibi wo ho a ye wura e pentem because of ohia konwa no ohia de wo bedie na wo to na se ye wura ni tumi dia tumi be na nipa na wo ka ho asem nana obeka se o mo nsamra me pachew na asem mo yeme nsan kan kire wo mo we nye se fidie so kra so mo tena ko pachew ye wura nim no so wokọ ye wura nim ana wo se wokọ ana de metuma ka kire wo hema ne se mesere ne se o ma nanim mra ne ho so hwe last me hwe ne video bi ye wura ebo na ba so se ono ne wo hema asantimo betuma ka se on pe complain nti na ye wura penasem anse wono awa ka se edin ne kura se kura won ya Asantehene ma edin ba ko ye ne maame nua panyin nti ne maame to wo fra maame so enti no ma on tie yesi na on konkonya problem hwe ebi kura na ye be kom se ebi ye be si ye ntoma fi wa abonten no ebi ya no hema no kwa na ka bia won fata hema na afi ko fa asema ba me se san krofo na blori be ka se caretaker no wudi agoro se obi kura wu no de na japade agya ne ma na obi abedi ade no wudi agoro o makura ho school mu nkobi odi akura o ma school kura ahwe omunya bi ena o mu akọ nana ye di besi e de na abeka e de atwato nua de meka atwato ne se enye Ghana nko ena enye Offinso nko ena nya Asam ewiasefuo nyina yensua kasa
hwɛ tete no sɛ me na nate aso kan me na na yɛfrɛ nkɔdwo brɛko no obi na ni adin pa wo sɛ wote hɔ na yɛfrɛ wa hemfi a wo yɛ ɔbaa busa wo baa ne busa wano wo yɛ bɛɛma so a busa wo bɛɛma ne busa wano sɛ wo fi sɛ onkɔfa obi yire wo fi sɛ onkɔfeefe akwala wo fi sɛ wano nkɔka asɛm bi a yɛwura frɛ wa hemfi a tumirika kɔ na bi kura ne bɛsi wo hene enti yɛ woni ma bebree bi wa santimam ne wiase a asɛ yɛ de Kristo som yɛ nneɛma bi a asɛ obi apɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno de ɛsɛ wonim nyame enti no Yesu timie bibia dabi sansɛm no yɛmfa nto hɔ okay yɛmfa ni die ni bu ma die sɛ fata no sɛ akristofo bibi sɛ ntomadan ate nti Yesu Kristo so abati bibia ho na yɛnhwɛ sɛ ɔba a wɔmmu ne nsa wotimi nyem ana wɔmmu nsa wontimi nyem nti so abati bibia ho de a wotwa bra betimi anyem enso nananom tam no ne yɛ ɔma bia na ɔmatwa bra a ɔmutimi nyem yɛ so sɛ wokɔ na na fie kɔ bi abakwasɛ mu a na ne maame kura atwa bra enso bosom bi hyɛ ne nkom ma ayɛ wo no ma ne baayɛ di yemu sɛ hwan na so wokɔ asɔre a watwa bra a watimi awo ma yɛnyɛ suatra yɛmfa ni die ma de ni die sɛ no yɛwura konwa na te hɔ saa no sɛ wofom wokasɛ tia yɛwura wakasɛ tia nananom nyinaa o wanhwɛ yi a na ɔhaw bɛtɔ wabusuam on say Christopher quotation bi some 109 last na yɛ kan wo won to ato so nyinaa nti sɛ nya de tumi hyɛ obi nsa me meti wo sisi yi metimi de tumi ayɛ de mepɛ bia wasase we so gye sɛ nipa ne ndifo de sɛ nipa ne sɛ wafom me na sɛ me sɛ me de tumi betua ne ka time a wafom ne nko ade kwan ada no ho nti de opɛ sɛ ɔde yɛ no bia betumi de ayɛ de ayɛ no ne mom sɛ nipa ne ndifo de a utumi no enkɔ hɔ okay nana medase nana ka asɛm bi sɛ yɛn nyinaa yɛnhwɛ yano kasa yie na ma memfa sima baako nka asɛm wɔ nkyerɛ wo enra me po asɔre ewieye na me kɔtena baabi na awura bi a ne kunu tu kwan na wɔtwe miɛnsa sika ɔde beto kokɔ ama ne mɛdi kura wɔ ni bi na ɔfrɛ ne kunu na ne kunu sende na ɛne sika 100 Ghana o sende na ɛmsɛ baabi a ne kunu kɔ sende sika na mobile money scammers foi ɔmo afrɛ no onim phone no yewe ɔte n'ani no na 100 Ghana de nyina akɔ ɛra no frɛ krakye na oyi sika no free ne phone no so no bɛhwɛ ubewu ka bɛbɔ na me betua wo ka ubebrɛ ɛna wɔ ani nsu ahodo nyina na ɔde ama no eti me kɔtena store no ɔba na ɔbɛbɔ ɔma ma ne me tie nam so frɛ ga ne ma me na me hwɛ so ɔbɛfa ɛna ɔfrɛ na ɔfae na me se ye me nua na te sɛ na ɔseyɛ obi sa me se me din de sɛ na mbɔ me din owusu na me se ye na me nua ba na wiɛ de wɔnsusu yi bra sɛ wosi de asi no wɔyi ne sika ne nyinaa me se ka prɛ kro ni bi o ɛsɛ wo su wa ha afi wo gyina phone so saa nana ɔse bra wosi wo din de sɛ bi na me se me di owusu ɔse wo yɛ die na me se me yɛ Asantehene kasa wo ne maka no wa ma me kra me ra ho unua ba no phrase wo si kasa no e na be se na be bra ye de keme wan ka udadado da bia ye te sa ansem no eye kasa se bi obesi ni aka he wo si ni makasa kra wa ma me kra ampo no me ra ho na me se ni nua me serew ye ode be to kokko ama nkra na di kura bi ni ho eti wo de fa 45 na send 55 efa ema no mame wo se bra mate me de phone no to so any 2 minutes scammer wo ya no asend this scan ade amama no no asa frɛ confirm say opam me nsa aka pa nyame nhyira wo se me sa send 20 account na 25 aka de me se me nso me fa ampa no send this scan no wo de amama me no we me kan ya besi de na na ken so say ya no kasa ma me fa we nhyɛ ho sɛ enne ma me ma nkra ne ma we nyina ma atiefo ne ahwɛfo yenti ameka atiefo no sɛ obi wo ne nani ha no onte ontimi hu je so de kota na so ho hwɛ ye obi wo ha efre ni programming e wo sunsun sɛ wa wo press ade wa free wo pem e ya ade wo adwen me so me wa adwen nti sɛ me se press ha na so wo press ya wo bo obi dua enya no okay cause me metu obotom me mewia ka sɛ press na wa press ya ka minya okay nti yem fa hye adwen sɛ obi se wa ye mistake no wa send sika ma wa on frɛ MTN di akire na so ohunu sɛ ɛyɛ ampa sɛ sika saa ba wo fon so a ne nkyerɛkyerɛ mu yɛ pɛpɛɛpɛ a ɔmo ankasa bɛyi sika no fu fon so e de ama nipa no na press ha de
Also you careful. They say obi ye connection so we visa. Now also when you mfa wontu kwan. Wonye ne passport enhwemu hu se bia nkuro be se 30 die wakoso na nipa se na waboa wo mo. Na ko hu kwan chen bi kwatam wo sika ma ne so mfa wontu kwan na obi wontu kwan na obi na wontu kwan. To agi wo sika uboni bia enya no because adwene nyame de ma no wan yusu wo de. Ti be se so mo hwe ni ye ho pa. Eti etiefo eno no kasa de ena muma yensua kwan ye be fa so a ye be kasa owura ne kansem bebre ebere nti de tudwa se nya de omo pe no se omo yes kame na ahokire nti ena omo ye mesre ehirem abusua ni titiru owura a wodi me papa na me nanampo a wodi nsantwo nanim no nana wadaroma yase de ekuro no pe kura mpo no ena ya ne ye pese wonu di hene tinka momo wode mu pei nanka me free se me nkwada adwen no ka mumra ahemfie kura nanka se oye kire bi ebuo kakra na mo be ka kire opim na ye die we ya ne epe no abusia ne epe no I think say opim so eye nipa na dwiri mu do da bia oka mundie kro ni pe no ena wasamode ne ba na wanye no na be kakasentwi sei na woka nsama kase sei ya enti wogidi se eno bebo amade mo pe no wanya na enkachi kwan ya mo fa so ye nsantwefo nsi amu no ohene mesre ebe ya anka ni die ni buo mu mumra na momfa chew pa die mu odin momfa mropon so pa ne chew se ne nana na ene wo ne ba na ene wo wano ne fum ye keke omfa nchew de bom de mo sre no ene se mo pe kootene ana se benta ti ne kan ni die ni abrasem se kwanda ho ne be yi ya ene kwa se na aka no omfa ma owura no mamo na mo hontom aha ne edisi ni asori so ne akọ yesi etufu ne ntu hyebere mede ene abusua pani owusu adume ma nyina mo ene hwe sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya